Tupac de nanim kura wo de sa amonye dwadum yenu snap adaka na yenkwasi afunu wo bi maba obeto asase wo ameto asase se mbesi afunu wo fie Abusuapanin me fancha Kesse every Nyansapo Tv so emfa emaw yeda so ewo Ghana month yema wo happy Independence Day bio Ghana 69 years ni jesam eat Ghana, wear Ghana, drink Ghana, bibia Ghana to hwe mafade yi a Ghana no a amamra ne amane kwan so yeguso esom wo sompa meso so be subscribe to channel no be like now be share mo bibia nya bia share comment section no so ye wo dia e na wache wadwen amana ye kama medini oba yesuama yebo a na hwe bia meti ya wo hu dada wa won tan hwe Nyansapo de wo nya hu ye ntime be chodusu ama wa di achi so de bia so de mu bia meti ya wo hu nipa menini ebedi enkomo me okumase Kenya se abrem me ne konfo ba nana asantewa na ebedi enkomo ene me mana na akwaba yemfa ne enkomo ye wo ho nyina no yemfa hyehyɛ so nana me mo akwaba Yesu ye nyaado bibia boko janu development me ejuma so ko so boko dumunti ye de nyame ase ti abeto ahoɔden mu ene so na waje yemfew so na ne ebedi nkomo nana nkyeye ene yetena ase na ye ka se eye pa akoso dadi lumba busuafo ebinim mo ho nom se omani nje de busuapanyin ne se Abusuapanin Tupac na ne nyine frɛ no omani nje de oye ne ho nti komo pese omutu na de so na charges ameka se mo de ball no nsemfo amiensa ano wo pemu nkyiremu se omra me account ma o ayie no se ne so ye koye no sika bom konta no me nkyere wo mo afi ho no de ni di dadi lumba ade eno so eka ho na afi so hefa eno sie no na mama Abusuapanin 2 weeks sanka omra no be kyirem 2 weeks ni nyina aso eno ada 2 weeks om kohyia Abusuapanin ase amba na mpanyifo di nkomo nyina wie ye no ni nyina ko wie se ene ye Abusuapanin yetu na de so ana asemi so musen me da hwefo nyina ase hwefo je so wada ma de na asantoa am ko Otumfuo Bossom Ebenezer suburu kantanche am wo abrim de wo etwakwa se omutu na de se fatase ye omutu na de so mutu ade fize sa nipa wo ye mammofo wodi akonwa ni bi enye yie ana se Tupac be kan se yewuro Otumfuo nkwa na betimetu na de so na nei pakoso fo agina pakoso ayimfi etu na de so na yewura ni ho nti anu edi mu na se yewura asem wonfa ho ohine bi wo a anya hene dimu tira da na muka sa hene wudi akonwa ye wo man hene ene ye wo abrempomfo omo na se yewura se enka na tete no won hene kura no akonwa ni asante hene wa unsha asante hene se a ka wontimi mfa ohene enwura ho na to be mam tobi abaso na obia ahin kutua bia enimu bia no de wura ho nti Abusuapanin de obetimatu Abusuapanin onfa ho nyo de si so ono abrempon ne ebi obi anya ase wode koto nanim no behwe ba bia ne kwa da wode beto nti se wo ya Abusuapanin no akodi wonsamfo a wontimi nka se Otumfuo na memu atu afri ade so se pa akoso akonwa na boni obi so no wo so bobo ye wura so okay nana on say na ebi musu raise consent bi say ye kan say oye eko na Abusuapanin eko na so nyina pa akoso nko a ye busuanko buku ahodo na ebo ano ye eko na fo ena oye omu nyina Abusuapanin nti se pa akoso fo nko aso mo mpe no na mo aka no nyankan bi a still na etu na de so sa yeyi ye say ye wo akua na busua akonwa na wo nya eko na busua akonwa sempa cho so tiase enye wiase mu nyina ko na akonwa abusuan na eno okay edini de do mo so edini de do obi a woni fi akonwa wo ho ebia na pa akoso akwo na fo akonwa ene ebia wo abremu so akwo na fo akonwa ene wo achiase ko na fo akonwa matiase nti se na pa akoso fo enya akwo na abusuan wo ho no makodi akonwa ne de a omo ye right so mbotu wade so matiase ana wa mu ohene no wa mu
wɔhene nkrɔfoɔ fa ni di ama wo mo ana fie mampanimfoɔ wɔhema ne mampanimfoɔ wɔ hɔ de si hene wɔhema ne si ne so ansa na wo abusuapanyin abesu so ama mo yi nipa de akɔkyerɛ wɔhene te wɔhene kɔ te so no wodi nsamfo a wɔhema betimatu fie mampanimfoɔ betimatu mampanimfoɔ no te sɛ wodi akonwa na no wodi abusuapanyin na onya hantan sɛ wo yɛ wɔhene abusua ne de sɛ bibia si fie ana asɛm bi atɔ fie na wo abusuapanyin wasiese na ɔde akɔto wɔhene anim na ma sɛ wo yɛ abusuapanyin tu yɛ yi wo so wɔde na wo yɛ hwan no bia te asɛm na da wona de asɛm na de nya de betwa da ɛkyɛ sɛ wo ni ma wo ni baba saa mmerɛ yi a modi asɛm wɔ ha motu na de so no afɛ na abusuapanyin so wɔno so lumba sama betua no so ka obia wodi abusuapanyin akyi bia no a wo nka abusua no ho akɔgye asɛm na gyina mu no wobanya ho sunsuanse o na sɛ yetu na de so nyina na nyansi wa dabi mate ana memedi nkanfo ahemfo ne akomfo no so medi omo ho yaw o na na den ya tena wa mafia aka akuro no sɛ na yehu sɛ o moteki ahye na hu sɛ acha no acha ahyase na nka asɛm ne bempen so no na ɛsɛ nka mutu omo so sa sɛ ye asan ayi wɔhene kro wu a ne kɔto bam na won sɛ ne yɛse yɛ ntan fa nka asɛm dabi panin nue mante nti na akoye yɛse panin nue mante kuro no yɛ modea nti kuro no yɛ modea no a sɛbe enipa no funu owu ye kura no ɛsɛ nko mutimi de nsa ɛbɛsem no wodwan bɛse wo nkrahene no ɛne wo kuro konfo na wo no fia ka kuro no konfo no aka Bossom no nti ko lumba wu ye na da mansani na no ka ɛsɛ nka busua no ɛtɔ wodwan ɛne nsa ne akokɔ de kɔma kuro mo Bossom no isɛ obi nka ne tete obi wu a konfo kuro mu a ne ye kuro ne koyi funu etu efununum etu ade sɛ Bossom no kopin se besie wo konfo wo kata wuti so ye mie eti so ye nsi efunu na wonidi eso ne akoma dan life ninto mafira ti ahyase na ba ye no na ese ka kuro mu konfo no sɔre sɛ mo de fia kan Bossom wo mo sɛ aban mama kwase yensie ne fie de ba wo wo hene ne konfo wo kuro mu no mo gye bibi ma kuro mu Bossom no ansa ne amakwa wasie funu no fie na de on de wo kan enya bote kakra ansa na mpɛ me ma ahwɛfo ne ye nya yesu ade enti asɛ on sɛ ahyase no na akoye ye asɛ yɛse asɛ ɔmbɛyɛ mpɛ ma yɛ mpanyimfo de mi so ɔmbɛtena asɛ ahwɛ kakra kosi sɛ abusuapanyin na musini beto abonten be ka ni pi sɛ honum ne yesie no so honum do ma fɛ do ma nya nyina so mate nyina so no so ma take action so ne kese wo kura wo nyamanche no sebe na gamanche na wo me nkasa ntia wo kura wo ye mistake acha se funu a ye de free ukuro so eholo lumba beji asase wo ho eto pro to see ye wawu ma asebaba ho yase ye de funu be kumase a eno kura mo nsu da ho no wo hene ya amane ansa na de funu na fukuro no maba abakumase ya ye fa makwasa enka ne teto bi wu a na de funu ne ba nsuo bi eda kwa mu bi ejina bɔ mpa ye fisebu a nsuo ne timaka ne sai ya ne nsuo ye tadi tibi funu ne baka na sai accident bebrebe sini na ye nsuo de da kwa mu ani abayifo ye kum nipa afi wa anka se nipa obewu no nyasem kotom no ye ku mo sunsum no na nka me se me yedi nkomo ye wie kra na ma bebisa wa ho asem mpo we yedi nkomo we ya ba so what ade ma chase na nipa ne de funu ba kumase efunu na nam toy na dam ora na ye lumba ade ntina to lumba ye lumba de ba no womode ba omukoyi ni firi wo no omode ne ba ne de na ye lumbo na kwam no ambulance ba miensa ese nan kwara ai nti woji na waji nti ebiri wo moni so omo ye transit we gina we ya na funu ndadem so te nti se wahino obi abaje wasa ase de so owu a na se
almost ye besie ne fie kura kromo na boso no wo enti fie ka kromo boso no to sen ko ma ye ma take action da owu ye no kura nka anya bia ka nwamienu ene wonsa no nkokode asie de brewo ne yen kwasie funu wo bi maba obeto asase wo ameto asase se mbesie funu wo fie ka so si dan na wo so wo si dan na wo so na ye de na esie funu wo kwasie ne wo fie so wo fo mara ati Saba na meka se be ma bia wo ware wo ba oye mamofo nwano oye ba mofo oye mamofo obokuro ye nwano jo ye wo ba nyansafo ne wo ba agimifo ne wo ba watabakora ha zo ne de ne hwenye sure fise nkasem wo ba ye ke ye lumba asefo na mo dia abusuanfo na nkasem wo na gina mo so wo ba ukosu janso ankohwe nkwem so do ba na ahwe nkwem Tupac de nanim kura wodi sa aningriase na ba ebi sen de akire papa na ne hwe ni sei obi yetu na de so no ni ho no won kan kura ye di ni dwuma foforo bi kura no ni ho yesi yetu na de so enso timi ye sa etimi ye oh wo hene kura nam kwam na so odi nsamfo etimi bro no etimi gira na gira ayi mpabo fi na onam kwam mu an sa ba bi etimi tu dipa to wo ni ho etimi tu say Tupac abeye ordinary person sa na be kan say so onye busapanyi bi odi a say oye ti se ti mamufo ya ordinary person sa nti na sobo na abusafo no epe efi ne ho no so oye busapanyi nti omra ye ni nkomo say enya omra ye ni nkomo bi o ometi ma hwe na che no se so omaka ma wiase afa na na atese etu na de so di se chi ne yeye nti chi ne yeye chi e be chi ne se pa akoso hene beti ma chi ne se funu no wanfa na anfa kwa mpapa so efun no onim ba bia nde se da eyi wo ye sika wo je ye onim akonti sika da ho ti ne de pa akoso beti ba kwa sama no ana pa akoso beti na omonya koto no na ya santefo no mo koto aye da dodo asem bi kura wo hene ayese wo hene ka no de akoma koto ate se koto judge ni asase wo de say asase ka me hu yi asase obi ni asase asekedi na himfie ko hene netena so wo hene netena so so na judge fo na age asase ka obi kodi obi kura judge eje uko wi obi ada judge eje ye wo fie nyansa ne wo book mu nyansa fie nyansa che book mu nyansa obi wa anko school na nyansa da ntirim no che de ko school enti enka na tete no ye de akonwa ma wo bi ye de nyansafo de wo anko school na de akonwa ma no so wo fie nyansa fi so no na ahensam no ahen na adwene wo ntirim wo mo ko school na ye na be de akonwa na ya ya asem basa ya ya akonwa ne basa no fi so no ko akosua book mu nyansa enne wo so asua fie nyansa no wo so na yesi de akonwa yeye wona wa adwene so babu abusua say fie nyansa no wona nke de book no so na ya kana tete ne na nam nko school no mo de nyansa ne adwene ne di akonwa sai ne pa no de nyansa di akonwa ne adwene di akonwa no so koso from na hu se book na be se niema ke nim se book so na ema ye nim dio asemo abusuapanyi Tupac ayo nana yese abusuapanyi yese onye abusuapanyi bi onte da men kan se opanyi Kofi Wuzu anu anso fen Tupac men fa Tupac ni mo Tupac se onye abusua yi bi na no makan onso ba na okase na mini ha na mo ye we ne de nyamra ya frew ya ma na otumi se bra wa mu wo mo ana wo so nyonko na adi akonwa na yeye na me ka ma wiasa fa na ate se obi oye mamofo fa ni akonwa obi a wa wisuo wa hene bi a ye de badi ade wa wisuo mo fa akonwa ma no mo fa matuntumfo e bi na na wo kokko dada da bi wa wisu adwompo ne wo mutirim ene wo yi wo mutiri ho no ene obi di abusuafo ni na obi a de obi isi akonwa de wa we de tiri ho ene de wa wisuo de wo ye kokko de mo fa ma no de wa wisu de adwompo ne kuta wo mo do na se de open color da de kara wa hu be ma be na wisuo
Mema bi use say mema age yengu asra so be kala ne ye na ha onam ho na ese kefe ana enye fe fe nenso so sa nkofo no mo yi o mutirimu ne fo mo dancing krafo mema eno wo ba kura ko fa bi so wo anu anya de obetima hwewo fa be ma ntiri wo ewo anwi na wo ka say lumbas ye san se bia o ka say ewo sunsun wo mundi asem ni wie sunsun munni asem ni wie ye say abusuapanyin bio abusuan betima ye de o mo pese o mo ye bia na me say ya de abusuanfo no akwa na abusuanfo ni nimu a ense nko mo hufu no mo say kosi a komo me na asanto me kire mo de amon de ko hye ho elumba sama asore etue mo so ka omo gu na nimu wase no ye be ba na san ko ya prokora o betima san asore abedi ana se ne pe wo onwu yo sunsun betima asore abedi ne pe wo ana tie no na wo asai ne body ayi ne hu kra na de na say bibia wo hye im say ka body ne ya asai ye ntwa so ane de wo ya ayi ne nko ade hye nko ade esi etu this year na ba bi amanfo so this year the bam just see two feeding can dey bakumase enu so ho ka ebusuan wo so ebusuan ye esra hwefo se ene wote wa ben obi oye konfo wo ben wo mo so ben konfo oye papa enko fake fo ho nye mo mpaninsam bana na santo wa adwuma bia ye bi wa se na kana no ha konfo Tupac ise mi se also oba konfo na wan konfo Tupac na wonye no tabi ye na konfo empe no se busuapanyin anye no e da anye no ise konfo so amonye no ayeka iyo nana abusuanum se be se ya opanyin Kofi Wuzu eni ho bia wide wu se de na abusuan nye na mfa nka bomomre abusuan no na mo ncha mo nwase na asem nyina tunche abusuan ni na ntrase na muko ebem se bem okobo amena ngogunsa man nananom se nanam lumba wu afi ne mena na so sa asem na nokura dadie ti yebra monsa se odwan akura pa akoso nyine nto mo fa nko bem no amena okobo ye no no nka nche o mo se o mo wa asotwe bia mo fa nko abusuapanyin so abusuan de o mo nya bone nti o mo nye nsan ana afi na lumba ye hunu a ye pese tufunu de besie bem so mo yesa ma mewe nyina no chese ukotu ni sako dwan man samanfo no asane akotu ni nanka so a nam na ayi nka se na besie wo bem atiase na ebusuan nhye ne nso ehu se adwuma so wo ho kakara ndiko so mbu mani go so se yanye sa ma mere ni nyina bibetimasi owo be sa bem bio ai dise omo nyame bo ya adom na se omo koche Tupac busuapanyin mamofo kochire se ha na esie no a omo mpadwane enkokọ ana nsa omo kotwa ma omo na nsa manfo no ana akonwa no se afa na mela na so se edilumba beto bem Matiase na ebusuan nhye ne nso omo nya ne sa omo nya ne sa ne na ahwefo so obia wo problem bi obana na santo ha ebe ya ama no fedo mate ni pi obi ati supi ama omo ebusuapanyin na musini o mate se nkran ene esie no nto omra no meyi nsem bi ano omakọ ne fie feze omokoye nipa omuchia no kwana no ye odobroni maame antisisi ene muchia no kwana no musa ne se kai lete mana ma wase wantifi ho nto oje enyeyi ono ko besa ne ba oba wa meto no nto so ko nto oje lete ne wa enyeyi nto wanje ade chi omba police ni na ne wo gate na no ne de ma police ni se onje na afi enkwa nkosi ebusuapanyin se omuhia no ewo enkran na wo se sankomo we na bi mu kase abusuapanyin amo pene de a abusuapanyin wo kumase ana mo foko lete ne mra abusuapanyin wo kumase na wo ko mo odobroni emomu wo nkran wo kura mesra nkran hin na akomfo ne se se nyame ya adom na se abusuapanyin ni ne nkrofo beduru a toyemu wo omunyunwa adum yenu 12 onyi ohin no ne konfo mu okromo no omonyi Tupac amane ne amane omonyi ne dwadum yenu snap adaka bedu eka susuro yes fi so de fia ka nkonwa o kromo
Wodi fia kan abosoma wo krom wo wodi fia kan krom nsamanfo ni na obi odi a kire ye bia ese nyama che ofre wo Oduwa obabusra no asam na nwa dumienu gina ho nsa adaka du aka ho Yakoba ne say yampa se lumba atwa to wo say kono ka na se wo cheto obaji asase se wo sifie o maji asase se yensie wo ho in case ye bese obi wo ni fie no na wo hina wo krom waje nwan abo bosom wo amane wo fiti prako pe obaji se wo sie furu wo ana yenye Nigeria if say si ana bi kra yade bi ne kunu a sante kra tuku obi hu a onya yade ehun sunsun aso ne so yes ehun amamre wo ho tamfa kwan pa so de ne wa fomra kwan ento afomra ofamra ni no ye hwe ye ta ya so ahwe se china de da obekode a okwa de besie bia so wa so se de ya meme na santo a enka me ye konfo panyine wa hayi enka me ye konfo panyine wa nknaode a enka Tupac me bone ka be anwa be 20 fi so de fia ka Bossom say ananam so action wo ceremony mo no o me chen so wo buo kwan so onfa ni die ma wo mo se ne se ne fata to ye hwe so de ni die be ma wo mo se ne se ne fata ana de to so mienu ewuo na esa aba wiase no wo munya asole ko asole bebrebe se na de owu aba na asole de sore ye twika anya asole ye ntwika na niam ye tie nyame enye aboni a dodo anu asobufo bebre nya bonya ba akofo nyamienu eniema ye giye ho okoto yadi ya kodigi a ekum nipa wobitimi tena so dem kura na niema kase ye na so dem wo yetimi gim ho niema ne de kogupum ina na ekum nipa obi ye bayifo ewo fie ni na accident ne de ntwaye o ese maya na ebewu pa maya pemfo so bewu na me ka kire wo na afia hye se mongu nsan yi ana de bebo na se wo mampanyine bia na obu konfo ahemfo bia so na obu konfo na ahemfo a ye ne Bossom ne ye no a edu ba bia mbebre niema de ya amane no na omagyae ye di ma de hu hia no de nti me sabe menya musika kakra se me de bo me bra mfa gogu nsama obi o oni hia homa mo nti so ne eba ne nipa so de emu ade bi so de asem be ka che ne nua na tan ni wo ne be de na twa adibu enti sabe wo bu ade wo wiase a ana obi de bayifo bi hye niam ba se asemasi kura se wo bu ade nti kura yenya no wo so mu ade ni tirimu ye nti yenja no enti wo ne de accident de se de maya nko de ebewuo maya no maya na ebewuo na me say Saturday yo se Sunday ya accident si wo Santase kwan so abaya fe pe kale kita we di kita no oni abrante fe efie no nyina akungren efrifie do be trete toko se de kun ni bia obere nyame efrifie fie fo so ka ho bi ya to mo dada ya to be ma no ya to oba no no miru na akohia ni enye omo ti obi kase metete bi so na mbo ni dua na me yese oboboa efrifie ya to mo kura dada afa na mena na so a nipa no oto akoma no oto a wo mo mawuo na de na ebe ye ebe fie be firi saa ene de ebe na firi yentimi firi ye bia no ne di panyina tem e mu hwehwehwe ye bia no ne di obi kurukura ne akwaje ne ema ne kuru ne yiri di yaw ina de wo ba ese na be muso da ya konfo kura be ka asemo a wo TikTok a ebi o kire na adwene wo kire amane ne amane na mudi na tam usunim sunsun ekura no usunim sunsun ekura no ti nipa ne ko no ko bo odua wo achi ana afi wo kura ebesim nipa be wu accident de bebre fi se all court fo beje wo mo de akonfo ni bi so beje ye de asofofo so beje ye de na maji kakra ye bayifo so beje ye de so bi aje ne chefa etutu wa de duro ma duro ntimiu ti accident ne kura ye pepe kura sa na wafirim ti ni na aba na santo bo ye se dinyin che duro na bem wa dinyin che duro nka moto yi kanya de obewuda kapra na obepra so hu se body ebe bo obepra so wo die
na bayifo bi so de se saa so na maame na ne ba wuo no ntena se saa kwa Same wone me a enka me aba ya ne ma ne be hye ne ho ansa de asie funu no fi sa accident bu de munum sa accident e ka accident na wo badanya eso nya kwasa ana aba ya no so wanwe ne ho se o maame ne bi na esen ko dwene ne ho hiafo mesi a eskafo manya eskafo nya kasesem o hiafo ma ne ye ho akasesem odwen ho a wonte ase bia maame tuo se be bancha mesi mpo no odie awiemfo ma no eno mo kire ho ya so den tutu a we eni sofu achi bo ho ban to se ka akose Bossom bi achi wo bana na santo akora se menya mama ya amam yo afi me say efi nne na ochi esi mi nipa yeku o mo sunsum no akase be pia ni wo so obi wa otimi wo be 20 years no na mo ye kun dada ebitimi wo 10 years no na mo eti nipa obi wa wonu obi ku a okobo no a me bo no ba kope obo no ba kope no sata nipa no yeku no awene na mawie fa na fa so so ti ase awene na mawie nti aka na kuma na nipa no to ye wonte ye no it is a woody a draw the dear. One number bed, no, ye. What's meaning at it? Aye. It's a moja baby bear and a good formono. A young crow for Makwaji to me be a 2 minutes free yame. And they say, can grow for a man to your mother Jessica. Man penny woman in a so from winning. When you do my na wo ye awunya sa sika no scammers no so what you say obi nya sika esenka portfolio na konfifi mu konhwem adwuma be na wonya sa sika sisi adan na wachirem kwan papa ya fa anya kwan papa so kodam na se den so ta si incline Kumasi wo so when cars facts kwan hu bi wo so na sa kwan obi wo kra okọ tumo se fe nipa bra nipa kama bia ba ko pe nipa na atena wiase anya ne sika bebrebe no wono kokọ wuo no obetra kan mu na wu no de bokọ o de moja na ma sa sunsum koro no so no wo sha dat na kan ni bi anya no so wono de ne mena so obewu yo so ti ase ne mena so obewu enti ne mena so na ya ka che so obewu no bia na obewu a o de betra ba asim woni mu na akọ na de kro na gimoja no ajo so ti ase di sa de no bana na santo ni na ebe ye ya se bra na wona mo nyanyono bra na bebo ho bai bra na be die duro bra na ukuru jawa ye ampa eti wo woni de ya de becha na me hwa de bi on say obi ho no ma okofro ka na okotenam odu wo preko pe no a ase ne ho nye ne yie anu wadi aduro esi no se me mfro ka no anu wadi aduro aduro de nya boni o bambo na ye kasa bo ho ba nya boni o kuni mame ene ye boni na wadi waduro adwale ya ene ka Bossom a ya na nipa bi nti ase ya ka Bossom a Bossom ne de nipa de ensa anwene wode mo no honhom na be hye mi mu no nyame de ya o nyina fi nyame afri nyame sofo se adoma fa no mesoso adoma wura me obi ba bitibi ka na asem na de na enfri nyame na te de o kana se ba ye hu nsam bia matimi aka awura wo fie akohu niam wo nina na kosofo no so hu na won su ka anya adom no a si hwa na no bitimi na sansan obi ai akofa wasan me metimi bia me sika boni a wadie obewu a wode betena ba se anya no nko na bewuo ya adwom boni kuta no no unsusu nim se nipa ki asan wo no na koforo ti se wo di aduro di a ebasa bibi eba bewura wu na ye mo hyehyewa mo hu se ka na wotimu bibi besi bo ko se me betu kwan nso ade be kyan mo tu kwan no me yare ye hwe ababa bi oba ye ho obi na de ne bre me ana wokoju ukuna no abodu wokoju nipa bro 100 woju obi akuro obi asudua onua ba ma dua nya na onua ba ma de ne ba ase ye nye no
Odudu nkwakwam. Konua ba ne kokuno. Ena me se oba ya obedi aduru ansa na woko ne nti. Suma no koyi ne ho de sifriken. Wokojira lolo kwam se wansi amfa maka ne nko. Wo sifri mu aduru a ba sa ha ne den ne ka ne bufu aso. Nipa wo mu na wi, nso abrante na mu. Sen aduru wo de. El se no nua ba ne ye bayifo. Ana suma ne se wo ne machew, wo se ampa Bossom na ye fe na mo na achime. Se wani aduru a enkeka e bufu aso se gobewu. So tiase di yeso muni aduro ti accident ne de wo ne de nya yize to ntwada sure nana santoa na kasa no wa chechire enema bebre wa chere se ahobambo hu hia ti mesrew we die e wo so masem bo ho ban mesrew bo ho ban na emwo koma yedi na ene no nana ye hwehwe wa yemra he ebrim awalesem akwantusem adwumasem se obi biayara se process bibia na ye bi entintina wa brochifo kwa na mo bre tinna mo bra mo mra na asanto na muni aduro na mfa bambo mfa munya ne sa ba ifu asole wom so wo ya ba ya so na wusi so de aduro nyamwaw ate nana santo aka ni nyina wa kire wo bebi owo no Kumase Kenya se abrem Kumase ne hu hia pa guzi abrem bebere bebi fufuro bia Kumase Kenya se abrem nana santo awo yene nkomo ni nyina abisi ase me se share video yi like share for my subscribe to channel no so e kan comment section so betima share wadwen se ne wo pe bia medin na oba yesu ama yebo a yemfa wonsi ha sei da se ne e send de share bio Macau. Enti ne bube, ne brebe nse si bube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe, odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wontena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye ye bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane Kesse na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Wada woro ma ntuma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Sebedi akone bakwen bodi atwede. Na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.